Abusua yada wodoma nkoma se wode yenkwa ache yembiem empani ahia dwumade asenie Aprebi waves because wa eda wase se bribia wo hwe Aprebi waves ye hye nkomo botwetwe bia se efa enipa kua ewo ahemfie yanka ka ye ho kakra enipa ben saa ene wa ahemfie menim se meka ye wonim ohene wonim ohema wonim OKyeame wonim Abrafo Soodofo NsenieFo Dabe hene benkum hene nifa hene AkyeremadeƐ Asokwa edoso na enei bepese ye hyase na ye hwe saa nipa kuo yi bi wonum dwumade ahodo a wonum edi ewa hemfie ohene yire adwoa Aprebi enemedi Adafo abotre clinic aba ama yade nyinara ye sama ne yeye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wonsa no ne wona ya no na yade bia eha won wakane nyina akyerew na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eye wo ya stroke eha won no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be sawo yade a wo haw bia eni akire abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase doctor ewo 024-790-4473 and now 024-916-4977 abotre clinic yenam ako pressure kwan so besaw yade enye ni nyina na metimi aka esanse enye ni nyina na mehunu ene nti ba komienu miensa bi meboboso de wunnim betimi de wadwenkyira ba ewo obuo ene die kwan so ye nhase enhwe Dabe hene ye kasa obi ye Dabe hene anasade ne sen Dabe hene ye obi a wo hwe wo hene ne dabrem ba bi odi ne tiri beto Dabe hene nasade bi eno no afei nso se ye besoa wo hene ewo apakan mu a wono no wose wo hwese apakan no bibia da na kwan pepepe ba bia nta echema betime de ohene akọ ede aba na wo hene ho siesie mu Dabe hene ewo kyefa wo mu se obehwe ehunu se bibia esisi na kwan so na afei nso so obi pese okohu wo hene ewo kokoa mu a mepa cha omenim se me kan kokoa mu no wo hunu anya bibia ne bebedwam wo pese wo hu ohene ewo kokoa mu a otimi de si Dabe hene so wei eye kakra a yesua de afa Dabe hene ho de wunnim betimi de aba de nyina yesua afa yenhwe Asuame hene ana Asuamefo ye ka Asuamefo a wo mokra de wo mo ho ene wo num din ekire kire se wo mo na esoa ohene ewa pakan mu ane ena afa nso se yesi ohene foforo na wo hene besai ewie a saa Asuamefo yi ene soa wo hene ede ne kokoro ne ti ebetia ekire se yesi wo hen foforo ewo kuro yi emu Asuame hene ana Asuamefo no wonum adwumade bi eno no afei yemmo enwura NsenieÄ ana se esanfo obi beka se esanfo ebi nso beka se NsenieÄ abusua ne nyina ya asem koro ofise putogum hwiegum kwansenkore na mu na eyekro saa NsenieFo yi mepa cha wakwa ahemfie da unsa so wo hene bekasa ahayedi wo hene gusu kasa otisa se dede baba bi am se tiewa obia yedi ahayedi esanfo no na hwe hunu se ansa na wo hene bebie na no akasa no eho yedi na afi wo hene gusu kasa no omote se dede bi firi ba bi ba pe wonom atwe nyina adwene agina so se wo hene gusu kasa ene nti ba bi anyedi nti se wokọ ahemfie na wote se tiewa ahanyedi na kyese eye sanfo no wonom adwuma bi na wonom eye no na afi
se eba se wo hene ne ho ka ne firi mu a esanfo yi na etena mu eye kuna edema wo hene se ohene ekọ baabi na wonom ato santene na wonom ekoro no saa esanfo yi ya na wonom edi ohene nim pee wonom edi ohene nim ehwe hu ne se ampa ekwan mu eda ho no mo ede ema ohene wo sanso nim se esanfo na ya na ebo dawuro kanetete no ka be ohene wasem bi ka kire ne manfo abeti kokon esanfo yi wonom na ebo dawuro ede ohena sem a wode mane manfo ede etudwa afei yemra Ɛmenakurafo epachaw emena ekurafo wo nso asede ene sei saa Ɛmenakurafo yi wonom asede bi ne se wo hene ti apakan mu a eya na wonom ekita emena no ede edi ohene anim enti se wo hene kwa baabi oti apakan mu na akọ na wo hu se wo kitakita ensekan no ede hwehwe eye apakan no eso no se wo no eya na wo wanimu na ansa na wo hene ato aso mepa acha wonom asade bi enonom enna se asem bi si anase obi de wo asem kwa hemfie na se ye ba befaw ede afiri wo fie a ye soma ema ye de emena no ene ba ebefa wo asemu a yede emena ebeba wo fie no na kyesa asem no enye fedi agoro eni ntie wo se onipa kro no wode mmana ne ba wo fie wo duru ahemfie a ensese biti aduasa kra eto wo se wo so to aso eno kire wo se asem ntie yede mmana na befa wo no asem no emodu asem no ehu eni ntie yede emena ekokofa wo bi ya bɔ ne kwa dubi anase wo hene hia no waye bibi no hene hia no ye de emena ekofa saa nipa koro no de ba na emena no meyehunu asam no emudro na afei saa Ɛmenakurafo no enye wo bia keke eya na dodo na no eye ohene no ne nananom anase ne wofa asefo na ya na wonom eye saa Ɛmenakurafo no ane ewo se wo ye obi a wonom eben ohene na ohwe wonom afade eya na wonom etai hye echa ye de soholi ntakra na aye nti soholi che ya na etai ehye sa nkrofo no nti so ohene siesie no ho na ohunu se nkrofo bi hye soholi che ya omukita emena no a na kire se saa Ɛmenakurafo no ebi eno no na ya na mpempi so ohene so tibedwam a wonom na ya na etai kita papa a wonom edi hu ohene ho no ede pam wansana ede hu ne ho se de be ya mframa ebefa ne ho eye Ɛmenakurafo yi na edi sa adwuma no we ye kakra ya yenim efa Ɛmenakurafo ho na mede ato edwaye afei yemra AkyeremadeƐ ene Asokwa wonom asade ne ebom ye ka AkyeremadeƐ ene Asokwa no a saa enipa wonom ewo saa ekue yi mu a na wo saa dibre ye wonom a eka ntwene ewo ahemfie wonom ene ka ntwene wa ahemfie ane ene nti ntwene na egu ahemfie no ene so obi ka ntwene dia se ne wonom na behwe so ai nti wonom na san hwe ntwene wa ahemfie so wonom anso ene ka san ntwene no ena afei wo hene emmen a wonom hyen no saa Akyeremadeɛ ne Asokwa yi wonom ena ehyenye epa chawo wonim bi ka ho yesua de fabra beka ho na sebe empani aka nyansa ene nimde eni ba kofo tirim afei na yeba nkonwasoafo ehene anase nkonwasoafo wonom nyina ye nipa wonom ewa hemfie wo wonom ena ya na wosoa nkonwa edidi wo hene nim se bia wo hene ko baabi a wonom esoa nkonwa no wo hene akonwa wo betena so abusua enya konwa bia ewo dwumadie bia se wo hene ko a wotena so ene nti menim se munyina mo ahunu bi pen ya na ne nkonwa edi animo wonom esono no nye obi akeke eye nkonwasoafo na ya na eso wo mo ena afen nso wonom na san ehwe saa nkonwa no a ewa hemfie emu nkonwa tuntum ne ade no wonom na ehwe so ewa hemfie ho ehwe hunu se biribia edade eda amane ne amane bia wose ye nso no mpanimfo wonom hwe se ene so akone saa pepepe abusia ya fe yewura mmodwoafo meka mmodwoafo a mmodwoafo de nyame anim ni menhia ene mahunu bi wasantehene wo hu saa enkwada no ya na yeyi wonom tiri hu kurukuruwa
yini kurukuru saa na ba be hia pampamu kitikiti bi no wonom ne modwoafo no saa amodwoafo yi wonom na gege wo hene ni ane ti so wo hene wra ho ana se waye din a wonom na gege wo hene ani na afi nso wonom na san eto serewa ade ma wo hene me pa cha wonim de efre ne serewa se wonnim abone be wo fato ho ma me da chi bi me kire wo de efre ne serewa a wonom to no me kire wo mu enti modwoafo wo mo ne makakra bi na ye hunim afei na ye ba abrafo me se me ka abrafo e de wo bi ehunu bi pen ane wonom de ya na wonom ntoma etaisi wonom asene na ebiri biara obehunu bra ni bia no waka nanim bidie se etum wonom ye wonom anim huhuhu obi wo honom a obehwe na wigi na hye no oye nanim nyina tum ebi wo kra behunu ahye da akokɔ na ohye nanum na oye ne sei wo wusu ne ti na afi nso eya na wonom esan ekita kofuna ya saa kofuna na afuna na ekita wonom no wotwe na wakahyem na watwe na wakahyem wotwe na wakahyem na wo hwe eya na wonom etai ehye kontro mfiche ai na nebu ho a wonya de wonya kontro mfiche be no afa wegi bi ahye bu so na wo de ye body ahaban bi ni ade na nka wo katete pa wo brene ho siesie pa de na ho fade a eye kontro mfiche na ya na wonom ehye enti saa sekan yi wunu se wo ka wo twe no wo ka hye mu a ema ne hu yehu wo na wusuro no na wo twe ka hye mu no enye bia keke wonom ewodwumadi a wodie wonu se kane tete no a na ehemfo wonom epetire de yade bi no na saa Abrafo yi na kopetire ni bi de bre wo hene ene nti ene de menim se kakra ya meka ni wo hu na se kire na wo hu de meka de akwa akosie ena saa Abrafo yi nso wonom na emumma ohene me pa chew se waba akwa himfie bi na wo ye mema ohene a ya hwe wonom a emumma no ye ka momma ye beka ne potokasa mu ye beka ne praise nanso potokasa praise no meka say is underestimation because ye momma no e wo soro esen say ye ka say ye bo abodin bia keke ye momma ne ma ne hu ne kase ye e ma ye hu ne babio kokoduro abusua say ya wo kwa himfie a enkoho ye behwe ade keke kusua de na wo nso anya bi e de akyerenkyere ma saa Abrafo yi na emumma ohene de wo pe bia se epetire de aye bibie ene wonom wo mo dwuma wonom to de momma no kasa nso a ene ne wonom obe na mo de momma no ama wonom ahunu sampa wonom wura wo kese na wo komenhia na wotie bia na enika na in fact I was seeing to me gu kire say nyame anim ni Abrafo no wonom ni wonom asede na wonom amumma eme yehunu sampa wonom nim wonom wura wonom esom no wei eye kakra yenim e de fa Abrafo ho afa yenhwe AkyeremadeƐ menim sa AkyeremadeƐ de wo ahunu bebre so wo hene e wasam e de tudwa abusua woka na AkyeremadeÄ atudwa woka na AkyeremadeÄ de atudwa enti AkyeremadeÄ na de ohene asem a wode tudwa no wono ne ka ne kase e ma me no mienu nyina etie sente ne sei abusua wahwa wono ma de ade ne si Nkonwasua obia enkyere se wonimnim de na nyansa sene bi obia enna nkyere se na no wate sene obia ene nti se koba se wo hene kasa na ne nkasa yemu no emfomso bi ba ana asem bi wo ho no woka na se entene a eye wo AkyeremadeÄ asede se wotenetene no no woka ne kase ema obia etie ene nti wo AkyeremadeÄ ono ne tie de wo hene ka na watene no ana waka ade atubedwam aka ne kase ama obia ate senti a AkyeremadeÄ eyeseyi ana se na sede nie na nkoba se wo hene na tie mu ka na obia ate no eno nso ewo senti a eba asa na nso AkyeremadeÄ de yenim se na sede de wo hene ka eno no nso ede tudwa bibi chia ewo wo hene kasa mu a watene no wode atubedwam na ankwankofa sem bia amfamba AkyeremadeÄ de wonim wo hene waka ne ho ba bia obekoro biara frese wo bia emma wo hene ho ten ana won kasa nso nkire wo hene ten wo kasa wo de si AkyeremadeÄ so
ɛna OKyeame de aka asɛm no sempa no wɔde ase wɔ hene ɛne nti ahemfie yɛkasa de si Kyeame so a na Kyeame de ama hene na hene nso de ama Kyeame na Kyeame nso de ama ne manfoɔ ɛne nti wei ɛyɛ asɛdeɛ baako a ɛno nso OKyeame wodi wɔ ahemfie na deɛ mede me tu apokra ya mede me wie enne ɛyɛ Soodo me ka Soodo esu ahunu ane Soodo yɛ deɛ wɔnoa wɔ hene aduane abusua ɔba ennoa ɔhene aduane Soodo fo nyinaa yɛ mema senti ɔba noa wɔ hene aduane menim sɛ wonnim ensa buo nti na beduru baabi fi sɛ wobu nsa a ensa sɛ wokɔ wɔ hene aduane ho ɛne nti ɛna nananom wɔ mu nyansa ne wɔ mu nim die mu wotwa ne tia sɛ mema ɛna yɛ wɔ hene aduane saa mema ne Soodo fo ti deɛ wɔ hene bedie ne yɛ sɛ yɛ to ne pono ne ade ne nyinaa Soodo fo ne nim nti wɔnom asɛdeɛ a wɔnom yɔ ɛwɔ ahemfie abusua mpani ahyia dwumadi asinie sɛ ɛnyɛ mpani ahyia so ɛwɔ Aprebi waves a dwumadi bi sɛ yi wonya ne baabi a ɛne nti yɛmfa kakra yi ensa ha na me de hyɛ wotwene boa no sɛ daakye bi yɛbɛsa atoa enipakuo yɛ ɛwɔ ahemfie no wɔnom asɛdeɛ no ɛso bio ɔhene yere adwoa Aprebi ɛne bedi